Did you enjoy? Okay, thank you so much. Moshe GH Live. Yada say, yaba betina say, yaba be small boba papa yi. Yes, Pucker Pan. Ono an yaba be sumro na yato aso akwa anim. Yekuta nsam ne dewa, nsam no de haya is 30 pace no slow. Na rhythm ne fa na eko na eba na eko na eba. I just asked something no krono. Papa pa. Yada simili Derek Saint Kizito on this super fantastic top notch episode of Ahimbobuano Sports, no. As usual, I said the only no. Yeba na yabe due diligence as sefata na yakoye ni pepepe. Meba be announce so Asante Kotoko newly signed player. We in medicals, mekana enra medicals in there maka dead news. Miana mekana enra kama adumarakwa. Na yiwe yenon. Actually we ni interview we trying the footage we kama. What trade into your Kotoko. I mean, it's really nice interview. Watch out, Eba. Na time one person release ni asem no. Eso munya na Friday and ne. We anumre mu ho. Ana so mbetimi dia two. E bia Saturday bi la sawa no pa bi ho. Ba nti sa dia na Monday. Ba wa san awie, wa medicals awie, wa twa ni pictures awie. Stivo ene minua bel kon minua Stivo ene empanyfo communication department I an interview awie bibia da din me ba be boni din na ato aso akoyanim now me gusu ama headlines Mosi Krom ni akwa Burkina Faso na mema player bi me no kai sia wada kojache na esenka ahoho miensa na ho Togo ni ba ko Burkina Faso mienu na Togo ni no way oni ho then esi bozo ana me ba be chim Burkina Faso no yak Stephen Odro na esa be ya na mo amoko training guys me boa so mo ye hu de ekeka edeko me be bob guy ni din wa ha na ma train clubs awabo na ma show the video e dey show the skill set me want skills no part 1 part 2 part 3 by na me show part 1 ama na wie ni contract na me the 2 number na obey so ko hwehwe no internet ne so are not the emfa because internet no so ne cousin din e wo so nti wan ha no akofa side defender na ba yo no we onye defender hweniye skill set no was so me de ba be somo na yakoyanim the other Burkina Faso no so ni situation to say Kotoko itinerary to crime ya me kan Kotoko de nko a ema has for mo nkutu powder ngusu mo so ya be kan de na mokrasi enim dada na mo so ya boshire e de agum de nso betwi tinkalo unim tinkalo ene anka itwade ne atwima agum de nso nti phobia mo ye de ya pokopan bitu mete no e de awomo yes yakuyanim na ye ne tentem so akwa GH Live Studios and the first time and I only a dear share more mimi the Derek Saint Kizito no krenie me ensentrenia my adwuma kakra e woteto ahenema radio me free honom no me ba ebedane Freedom FM ene ho na me nuanom mpanyufo a ye frɛ Brasame ene bra Richard omowo and your phone they are very good brothers and I like them so much Richard Pepe ene me Brasame two guy ni papa me camera bi me kopɛ dwuma odo FM na me kwels bro me nyanka me fa ba de o ye foreign no or around but you see me kasa kama no na efe pa nti brasa me dey me respecting it so much very very much and enya asem kuma nti ho no mo me dey asem na aka nti brasa me ahenema radio na beda na Freedom and akoma FM ha nti me free ho no me free ahenema radio no and a better than Freedom and by Freedom. If you Freedom and I'm called boss Shaft FM, me free Shaft FM. There be my Fox, we never we didn't call Fox so now me call AC boss of the quiet to say them quiet trust and I am family. And I'm certified me call loan boss. Me call loan no and a Fox for me sabe farm permanent deal. Ya buy me near to chere ho near sports. Nyasem kuma gidi ba
usu say krumu anaja on famra on fanko me dia be dua ma say me tia hen bobo ano sports so and I'm there somewhere me the Derek Saint Kizito. Thank you so much for choosing us. Yakuya nim na yasomo sompa ama bibia timi akoso kama na nsɛm no dɔɔso but yenye ni sei na yankuya nim hearts of folk boboko no womo any abrantia mabeka cho womo ni abrantia your friend no that's it Prince Kwabeno was training no omafa Prince na Prince person me en 10 no mu wi sika sam nti by Friday mu ni be wi sanya be ya Sunday game no betimi abobi e dey ama heart of folk so wo hu so amobia na sika sam no na contract sam no e na ye bibia ho ba Patrick Razak Monte so ye training or or team free 1 day 2 days be I'm say omom pene man for blue my son and him ensa me share Kotoko nti Patrick Razak there no IBB ho anyway you think I say IBB ho but because this week entirely on share that ye training be am heart for but it was true say oko heart for camp ekoko ni omo koye training yes now for heart for there omo ye training pa omo ni abere but omo boa omo ye dey ye be share wo mo na mahusa Kevin says si be ochade na nanso eye interviews a odo Kevin nyabotro 90 sa obesa achade ye be hyemo ende by hook or crook ye be hyemo enti ye humo itinerary no kama a ye de amampanyufo bibia koso wa no kama ofadidi ne mo akasa sa mo nhye ba moboa ebesi bo so moko Nigeria na mo ne alatafo no ba na mo hyewo mo but ye be hyemo na ya left trophy no ama of Mahama, His Excellency. It's a young President Cup, no so. And son, I'm the Kotoko new player, no skills, Bemano. Young President Cup, no so. President Cup, no. Said your organizers need didn't come up. You didn't kind a premiere video, no, no. His Excellency, or John Dramani Mahama, PRC, Minister of State, that is Cabinet, I would do in answer, almost PRC. Omashe various constituents, one round of across. Obia momodin said ye rally no obia ntwene dom mara stadium na we the FOC free of charge na ye nyina no ye nhye Ghana ni wonyam na ebi nko emfama ora Yohane John Dramani Mahama na His Excellency #1 gentleman of the land bibia ntimi enkoso wano kama ewom emfa emano right from there no so ye hu say organizers no Brabo la Rue mo na da no ni ade a nti GH1 TV ne Ago TV ene be yini live ama ona enko stadium ne benya bi ahwe wo mo ne nyontofo bi ti se Shatawale yes Charles ni ama mensa edi nkoma Shatawale age atuma ono so be kwa grace occasion no na bibia akoso yate say according to organizers no ga kamoni ade ne President Cup committee a mo te ye no yes team sinim ye nyina no obi abenya 70,000 Ghana cedi he said anye bad sa 70,000 Ghana cedi. Hotels are 2 teams, on the base, proud to the game, so it's catered, and I say it's really going to record the organizers, and I say you can say state or more or less because the state need in white gym pa. In common, I'm good to the amount no. Na hearts of focus, so one more air crowd, nyamidi aduma. Ombobo just say ombecho mo ho aboyen kanisa but a serious ho Friday gidi pa na ombeye na coach aye 1 or 2 paper selection bi wo na wo hu de obeko na say o matisa Kotoko friendly match na moro no mo so person mo team free pa na mo to asoma bibia ewi peye e wo mo nti enough e wo Heartful camp yanko Asante Kotoko adun bi dumi Asante Kotoko wo mo ebe free Kumase no kra hu ya zameka ma menka nipa nye menka ya Kotoko sha na me pendi menka time Kotoko be free Kumase hu ya Kotoko sha na me fefe abukari go na mafefe nti nya fe na me be che no mbe fa Kubase o mbe fa reso o mdu ni ko free o mbe gina da bi hu ya zameka sa Kotoko be ne ma kakra okwa mu nti battery no aye menka bi nkro na mboy nem the example kwa say bi no boam da bi omudro omunya hwe eno ade no beba menchire e wo ha nso menkwaye ma ha sen ko bodrom wo monko fa panatis bi meyiye e ma ofa zito mi ame ofa pressure bi ameda no so menchire ha se fo omunya menka nti ma menfa Kotoko de ni nso na yentu aso nkoye nim new player yanko ho
Asante Kotoko, new player. Your friend Kabori Bonaventure. Trading to Omame. Kabori Bonaventure. And some of my banners so I can't know no. Joseph Amwa said we read in medicals, was sign a contract. Why you ready poised for Asante Kotoko? Na Joseph Amwa met for Dynamo, they never told pitchy, so and I say yen tactical board no so. Emma who said the name is Joseph, I interview with Asante Kotoko media. Was sharing JC Kama at the picture. Pictorial quality no na was so. Pictorial quality no na super top notch. Yame boa. 24% come releasing the memen if you are there we remove ho. Nti sa memen da anopapa. Ba kwesiara de oti don there be. Nti video na emra Friday and Saturday and emra Monday anopa. Anyway, stay glue. Couple of Saturdays I'm about to no. Joseph Amwa interview. Omo Edibetuja enche. Was sign a contract or a new Kotoko player. Young Queen. Togo ni ba kon ni Asante Kotoko be training. In fact, now I can trust no be. Or train bobre. Or boka kra. Ofa ya singbe ayedema akwada na sibu oso. Togo ni no. I'm saying in them or to train in them kakra and I'm say oh yeah there but a sibu oso. Na na amfa. Ti. O maja yenu atogo ni ni kwan. Yenu anom mpanyufo Kotoko mpanyufo epe kakra say oh gi fa ye shinti ade. So you can't shinti ade a what you say. Nti one man shinti ade into a free kuma se kra okọ. So ni obe wari ato nso, so obe wari guso, so obe wari bebia o timi wari dwabe afija se ekontunkum so bebia ene enho bia but Kotoko jano kwan se obe trust results no say asibo so amfa Togo ni ne ko yanku yanu Burkina Faso fo mienu na ene wo mo Kotoko training grounds na mosi krom Burkina Faso fo mienu ya mianim no krani omo ni mbobo baba ko ni mbopa ade usawo mu kakra ni mbobo usawo no benyam fie be sa dionu bosumi anasa fie osa fra me de nanimu beto obe ho omo yem mienu ba me ba baby profile ba ko na nyame boa next episode my profile ba ko if you can see my ha na wo ahembo boa no nti wanti wa hina so ka kutie ai ho nti sa wo hwe me no akohwe me nuanum nyina nso bi na ye kama na ye de odo aye adwuma no so na tie bara ha na ya ahembo boa no sports ene ye na ye tie ne say number 10 mo amukọ adakwaja achi no Ghana no hye 10 GC no we Burkina ni we mosi krom Burkina Faso muhu ne say mo amomfa comment section to me na ye say na ye on almost na glimpses na Steve no draw sa na mo ka mo ya mo se ma men hype na men ko hype kwa bi brain players and I men ko hype Ash Gold players Ash Gold you class afi no mo ye ni division 1 DC yada Roma MC yada Roma wo ya aboa wo mintimi nko hype ayi drafts inso so ho de aye timani kakraka ni no mudin di multi abato ma chance de aboa ye friend se koto mintimi hype wo men ko hype timi e rainbow the pride that be pride there ain't like min ko hype e diana e hokra de a person was there diana enti Kotoko na players na my hype afa isi boas nso ene abakwa transfer so de tie da no enti monyere mo ho na mo aye fam no mo ni yi na ofakwasi apia meba be ka ne ho asem adwuma wa ya fi ama Kotoko enya players no enya asem kuma ya mompa ne mfa ne fa wi a ofakwasi apia meba be bo wa baso wa pa ama wi asim nyina ho adwuma pa fara why my intro enti Burkina Faso for no ba ko hye 10 GC ono skillful or midfielder or skillful yan kan say ono na striker na chi na or good very creative the skill set na efe na nsia Burkina Faso under 20 obobi last week
Omo bo ye boy FA Cup no mo nso ebo wo mo FA Cup. Omo nso bo mo FA Cup. Na me pedi ni ma. Yeah, bibia wa ha nti we nya fe na me ye aha. Omo FA Cup ne friend Faso Foot. Coupe de Faso. Obobi. Ni team ebobi. Oya ade o. Bo para de o sha 10 GC no. Na usha ono no age ni ye. Team se ni di na chipa but ofokasi apia ya ade so watwea makwada na bepiem kumase. Ofa we de monya na mo makwada ne nsan o. Mo ma ne nsan. Ofokasi apia mo makwada ne nsan. Akolangi de Kabori Bonaventure. Kabori Bonaventure. O kan say ye. Ba if one kan Bonaventure. O kan Bonaventure so ye. Kabori. Empro ho ni teen yi minua. O ka se o ko Google no ni internet ni so information na da ho no nyo no a. No de hu no ho na ye defender. No ya akofa nipa foforo. Correct ni na mde ma wa ha no. Tifawi minua sentweni a wo hwe me fa ni na fa kakra ka ho ko ka ho de na nyefe. Minua no udidi na mso ndidi a eye. Wo na me wa obi ani bre obi. Nti nso fa bi na minua no. Me fa me bo din se me fa firi minua yi ho. Nti nso fa bi abomdi chia me na minua no. Nti Kabori ni information na wo Google no ho ahwa no. Eno nyo no a eno ne cousin o ma minua baby. Ono ye defender, ono na bo one team pen. Nti mpro ho nkofa no machine, wo di hwima a wo betwa nwura. Ye premier no. Guy ni me. Facha me say na makasa cha dodo. Nta anye sa na exclusive ne basa esa o safa ho kakra. Na eko, na eba. Hweni ye boy ni. De enne no hye 10 GC e wo training ground so oni. Hweni ye. On ne hye yellow no. Ai nipa twa no ho ahia. Wa hwa kola ya se de nipa twa no ho ahia se ihu. Nipa tre na twa no ho ahia. Mo nya sure se be ihu. Me hype a wo de ma me hype man ma me nye. Na nyame na metua kilentia na ase etu ne betua maye. So we hwɛ ɔno ani ɔde na chi nso kyerɛ ya na chi nie. Usha onyini kra afi na ɔkɔ 20 years. Ɔno a oyi skills nso ni a oni. Ya ma ne 10 ne ho a oni. Original picture ɔno a na so ɛyɛ ɛna de to yɛ nsɛm ɛna yɛ upload ama wo hwɛ. Yɛn san kyerɛ wa ha. Baabi o hye green no, ɔno na hye 18 GC no. Anuanu mienu a hye red no, ɔno na hye 18 GC a wapagya ne nsa no. Hwɛ ni ye mame. Me sure pa hwɛ ni ye mame. Yes, hwɛ ni ye mame. Na oba baabi a ɔhye Angola for GC na Angola GC me the example yellow and red and black na ɔno anso na hye 10 GC no. So young green. Okay. Next one. Producer mame next one na yanko. Nti wonu ani aha nso on na hye white a babe lemon green guso no na osa hye 10 GC we nyina e mosi chrome picture so o hye 10 GC a ogina mfimfin no e na ha nso hye green open number 10 GC ye pa nti wa o hye 10 GC okotoko na ne akofa iyaba na esi aba yes all roman no wa na hye okotoko je 10 GC pakon je just all ana sha na mejiwe efri Burkina we 2023 enya afidie mini ansen training ba kon ho e na me friend no ishia no South Africa 2014 that was in Bloemfontein timene na keep good relationship a chepa e na me say o mame wo ma yi no team na nakwada ne bo no we week back we team of the week no e na yi boy no e na striker no oda na chi no striker no wo hwe the line up no ya choose equipita G7 no striker Traore no enye no ho asem na me ka ba de o hye yellow atade yellow na oda striker na chi no your friend say B Kabori no ono na grada kwaja achi a oh yes close kakra e ma mo hwe ya no okay yenko ono anso na de dan chen no na anyway yenko yen okay hwe mame we ko yenko na skills ba ko so skills number 1 ono na abe unso ya ade bi ba bitwa ne ho ahia
ɔno na agye ball sisi a wa flip no aha ato ɔno nti we ɔma assist ɔno na ma assist ɛma the team no win it was 1-0 ɛma the team ɔmo hyɛ ka baako na ɔmo hyɛ ɛbɛsa aba slow motion no ahwɛ ni ɛde ɛba slow motion no ahwɛ yeah ɛba no ato ba ahwɛ ni ya ma no chobo hwɛ ni ma ehia me pa ɛbɛba slow wo de no ahwɛ me wi ma standard one hwɛ ni ma wo de wow de me somo nti so defender no pim na kyire bae no ɛna ɔno flick ha ɔna eyi tu ɔ ma me nua bi ɔde no kɔ de ɛna ɔsa agye kɔɔ yi bi ɛna ɔsa abɔ ma striker no so ɔho ɔna lay pass no na striker nso ɛde ɛfa ma keeper no ɛna ne atena mu na da hɔ no so ɔho akyire no ayɛ bɛtɛ yɛnkɔ next video ɛdɔɔso nti me to me bɔ na ma yɛ ne nkakrakra de ama we me nyini nyinaa saa video yi nso wobɛhu sɛ ɔgye bɔ obi a ɔho ayi na atwa no ho ahyia na mapɔ so no yes ɔno na ɔgye bɔ obi a saa kanko no bɛba abɛda no ho yɛfrɛ no Kabori Bonaventure yɛsɛ obufu atumi ka no Bonaventure ba yɛka no Bonaventure yɛnkɔ wohu sɛ obi gye bɔ obi a na kanko no sa no ho hyia a ɛyɛ ɔno a yɛnkɔ hwɛ ɛbɛba ɔno na sisi ɔhyɛ 10 g's a wagye bɔ na wadazele akwa no so ɔho deɛ ɔyɛ no wo sɛ me hype na nka mekɔ hype ho nka hype ɔsansi bi da bi hwɛ ɔno nso akwa no twɛ n'ataade kora ntɔfo hwɛ wo hwɛ wo dɛ hwɛ ɔho akwa no yɛ Stephen Oduro akwa no yɛnyɛ Oduro foforɔ mo mehwɛ nneɛma yie Emmanuel nhwɛ ne mo mpɛ baabi mo nyere mo tar mu o okay so ɔbɔ kakra na nso bɔ kakra ɛnyɛ hwee bɔ bra no Emmanuel nhwɛ abɛgye no kakra hwɛ ɔho hwɛ wo dɛ hwɛ ɔno kaish masaka hatale na unite sɛ zɛzɛ deɛ ni bi ba we na hoɔden wɔ ne die mu na serious wɔ ne die no ɛne yɛdi nkɔmmɔ yɛnyɛ presentation so ɔho deɛ ɔyɛɛ no na ne team no me profile ne bɛma wo ɛnɛ meyɛ part 1 deɛ wɛ ɔwini penalties bɛnum na ma ne team afi ɔbɔ baabi a Kevin De Bruyne mutimi bɔ ne bi ɔno ne midfield na flexible ɛnyɛ N'Golo Kante mu deɛ ni bi ɛno yɛ offensive Bruno Fernandes mu deɛ ni bi ɛna hɔ ampo bi wafa bi to aso comment section hɔ ti wahu hwɛ yankɔ o de video no nya clear kra afa na ɛfɛ hwɛ o de ɔgye ball na deɛ kanko ni sa no ho hyia am te sɛ deɛ okita ball yɛ ɔno a he is very good our skills now we creative mo a mokɔ adakɔgye akye no yɛsɛ mo ho no krakye no ɔhyɛ 10 g's mo hu ni sɛ mo feeling ni sɛ yɛn sign no ana ɔno so yɛma no nkɔ sɛ de Togo ni kɔ hyɛ wadwen comment section hɔ na yɛhwɛ ɔhwɛ mu last season da bi Kotoko on yɛ ho kyerɛ yɛ pa ɔne kita boys sisi a no atwe de aba akyire pa ne benkum ka ne fa ka ne yɛ ho kyerɛ yɛ pa creative midfielder here yi lamte mu kɔ ɛne ade no ɛyɛ na yɛ yi fɔ nko a N'Golo Kante fɔ nko a bum no ɛno nso hia mechanic no yes but unya flexibility no nso da wo ma no a ɛboa nti mo sikrom ne no mpanyifo anse kai yɛbɛtɔ no yɛbɛ sign no nyɛ sɛ yɛbɛtɔ ɔno na agye bɔ hwɛ ɔnhwɛ de yɛsi sɛ gye for no lay pass na ɔde ama akwa no ɔsa agye bɔ no bi ɔna asa agye ato benkum so no ɔna ma pass no ɛna pass ni na bɔ no bom no nyɛ ɔno ne yɛhwɛ no ba ɔde hwɛ ɔna agye bɔ yi ICC ɔbɛsa agye akwa no sa de bɛma no ɔde bɛma no ɔde hwɛ nti ɔna agye bɔ no ɛna ɔlay de benkum no bɔ ɔba benkuma nti wasa ba bɛgyina mfimfini ha aha no deɛ ɔtɛne dane akwa no ɔbɔ yɛ ne fa soro kakra ndi anya hwɛ yɛnka ho so ahu no aha no deɛ ɔtɛne wɔ mtori na n'ani so abiri ne kakra nti ɔbɔ fa awie mu anya hwɛ ɛno deɛ pepa hɔ no yɛmfa nka ho nti wɔn so ɔbɔ no aha ne nipa si n'anim anya ne front na defend no nti krakye no din de Kabori Bonaventure na sɛ Kabori Bonaventure opa ma bunfu na kan sa ba Bonaventure na yɛ very good ɔkɔ mfie aduo Burkina Faso under 20 wabobi about videos no wa mo videos saa 19 minutes
baako ɛna mo 15 minutes baako but matwam na mayi ni kakra ama wahwɛ nti enjoy the skills no na yɛnka ne ho asɛm kakra na yɛmfa ma yɛn tiefo a etie last season Ebra AS Duani any team bɛba bɛbɔ ne team no meka ne team ama ne haw ɛne ne team hyia no obobi na ɔmo Majestic FC boy ɛno nso obobi ɔmo ne Asfaye ne boy obobi wɔmo ɛne Saltas boy obobi ɛma 8 minutes kora ɔmo assist wɔmo ɛne team bi a yɛfrɛ no sɛ Asek Kodogu ɛnyɛ Asek Mimosa o we ɛno nyɛ Asek Mimosa o the producer Benito ne free sim no mo van channel ɛnyɛ Asek Mimosa o wokɔ bɔkin yɛfrɛ team bi Asek Kodogu ɔmo ne ɔmo boy no obobi na team yɛfrɛ no Bobo de Loso ɛno nso ɔmo ne ɔmo boy no ne team ne ɔmo boy obobi yɛfrɛ team bi Vitesse ɔmo boy no obobi ɛna Sonambel Wagadugu ɛno nso ɔmo ne ɔmo boy no obobi nti ɛno nso ɛno no now the team a ɔbɔ me ma on the profile said the man Kwame idea na Kraken say Kwame said kwadu set there na nti ɔmo sign na masa ka na si so the team a ɔbɔ wakina fo ne emienu baako na mafa ne ho nsɛm ka no ne de baako de nso bɛbrɛ mo ana mo se mo pɛ na asɛm sɛ mo hu kan jesi no sɛ de ɔbɔ ne yɛkeka na the team a no ɔbɔ no ne friend of Sporting Football Club Burkina Faso ɛna ofiri hɔ ɛkɔ Sporting Football des Cascades team a ɔbɔ ne friend Cascade you see a current team a no ɔbɔ na saa Cascade for no ɛna kɔbɔ Coupe de Faso ɔmo FA Cup last week esi bo so nti ɔmo nya so this second there silver esi bo so ɔmo golden kiki wɔ mo na Faso Foot League 1 Burkina Faso League no League 1 no so wogina mu bɔ ne gidigidi enya keto akra on 10 yellow card season I mean share the yellow card no ho nsɛm said the agent no de ma me nua no training no okay 2023-2024 season obo as many as 24 matches no obo no share 4 goals or my assist 4 Upraka krebi when prebi mbako pena unya yellow card 2 red card when nya and at 2024-2025 last season so ono called Tras ewo France and oba we a young guy I feel on 19 or 20 into obo as many as 14 matches or sustain 40 matches and move 4. When you yellow card, when you red card. Into your new player, my confirm me nyaka new player and the anes and no. Kabori Bonaventure. Kabori Bonaventure. Any picture on the skills in here. Kabori Bonaventure. On then I should turn this or down screen so. Your new nimble footed skills creative Kabori. Wait till I can say the thing ho. Me timi ko DJ Adriana player ho. No mo chia ho ma sa hye very. Kotoko player. Nti o Kumasi a on Kotoko ai training. O mienu. Na ono de utimu so wa bin seja. Agent bi kura person de no call France. But ba kono okoye na esi boss ni na o person be pray no ho. Na obeso a person no pokopan ni mu hwe. So obetimi agye ne nkwa a yanko yani the other Burkina Faso player ono de em so men kasa asem ono no the sharpness no wɔ fam kakra bi o ediem na o yenuanom reporters say o say language ni ntino na adri na yesu kakra enyo na da so yo we de na ye ne de me den part 2 part 3 beba na de o kan ho ne bae no ono ne din no middle name Watara and a shame fin. Men ka first name no, men ka last name no.
Middle name ya Watara. I don't know. Na we DM. Na report I ati nyina na se mpanyifo ani agye wo. Togo ni na omagya no kwan o ma ne hyenti ade ama ne kɔ. Nti no nso kakra me de asom ne. Nti your new players most likely say be a DM no kra na ombetumi ama no lorry fra akwa. Anhwa number 10 we di on the obetena. Ono die metumi aka ahyebo aguso. So obebo. The friend Bonaventure Kabori. I mean 2 million for say o pese Bonaventure Kabori na. Frɛ number e das ye ya hwɛ number na da screen so na connect ba no frɛ na information bi o upe bi a frɛ unia ye nyina ye radio adwuma any TV adwuma na ye ye som ye darling club free bi so na ye nyina ye nsom rather than say o kasa o ka kofa de da gogo na menua ye ne cousin e na oda gogo ho no do oda gogo na ho score no ho nyina ye ne cousin enyo no ono ne cousin ye center back akola was a center back or skills man or a footballers or I mini public basket was hey akwa we ne ball no ball there footballers or players akwada no ball na yes so abon da kwa jack no jack almost a players he is more than one player media de omaka na me nso me de tudwa ama in a T4 no enti mo so maami a yo monye me so piao makwaba eno eni nchirimu a me de aba besom we mekọ na makọ akoye me niema na masa akọ prepare the next episode aba na no nso ebe kikim ebe Bonaventure Kotoko trip to Accra ne de me mpese do am do metim de betudwa ama you see house of food wo mo ti engineer na no mo ye yifu onko a nchinga wa fo onko a olai intino house for they say wo mo ti bench ni nyina no ye ni abre fo onko a ye ni abre ko ye nti obia ye ni abre house for bench no coaches no nyina ye let's prove point you coaches inquire the theater o show of Gazelia enye point bi do prove a ko be free ba seka o obi oni astra above for Holy Stars na ye adwuma abai pride so aba pride e be sum bia no oku no adentia bibi ntia ofadidi dramani na ni abre emom nya na tu ni di say oye ma coach ende oye ye no ye Kotokofo de no to om say oye ma coach na ye ma coach na ye de odi kwadu no wa bia na ye de nti nya yi bia na miami na jawu de on de say ya ni ja no kwan but na jawu de good o we ni papa very good man na jawu nso nya we prove point na go has be ji de say de you for go o tak any brain so ja for nko a Benito is say K-Mala Voga. Etutu Benito ga. Benito say wo bote ai bet no mu nyina e K-Mala Voga. Inti nyasem kuma. But Benito so on sa on sa. Inti on so chim na yemfa nkɔhye wo mo na bibia nwe pɛye. Ye the off season champions na tetene kra na ye frɛ. Me de ho episode beba. Inti ye ntwangu wo so. Goals ne ba amomongum. Your itinerary to unity, I mean, fan to but Yame boy be training Friday, ya no pay, no pay, and no pan or tree, better to your pum cacra. If you are, men can say a coachna and I see a becon at the chair. You let me crack on Sunday, by Quemu and I bay near Macacra. A bit me no boom, a bit me a hearse, a bit me a kubasi, a bit me a new cofrudia, and no dear, oh, yeah, a big granny, you are gone. Ya coffers so many, baby a drama phone. Tia no more myself. Ti has witimi akọ ayi so ala ba na wa nyina bi emfa ti Malam FC any Asante Kotoko and eba bebo your new player likely to be signed very good dazzling Kabori Bonaventure on say magi we ho pa because we and imagine di ti Manelanchu unia we bo kakra na be in 80th minute enya no ano ti e de besi ni aka cho say nane first time ho ya eya me boni japa ba na me de to form because na me person ote ne mase aha no GH Live Studios Ghana nyina numere uno
Sɛdeɛ na mede me profile kakra to dwa no yɛayɛ adwuma na akyɛ kakra som ɛne na nyame ahu yɛ mmɔbɔ ɛna ɔsɛ yɛnso asante kɔtɔkɔ nti ɛno nso yɛ kakra bɛto dwa sɛ wopɛ sɛ ɔne ɛdi nkɔmmɔ na wohyɛ wo opinion ɛfa kɔtɔkɔ team no ho a fa number no a ɛroli wɔ aseɛ hɔ no wofa me no bɛschedule for interview deɛ ohia ne internet ɔnsɛ yɛne ɔfa baako Togo adi nkɔmmɔ yɛne me ame ɔfa ɛwɔ Israel adi nkɔmmɔ yɛne baako wɔ Lebanon adi nkɔmmɔ ɛna Dubai ɛna baako nso wɔ he Buenos Aires ɛhɔ yɛ he Argentina Lapis Celestis yɛne ɔmo nso adi nkɔmmɔ nti baabi a obiara nso bɛtumi de nkɔmmɔ aba na yɛdi. Thank you for watching. Kotoko, newly signed player. Joseph Amwa, we really BBA pass medical sign, but the video footage camera, no be released. Had the accounts and the account, no be released. And a new player, Burkina Faso under 20 star, Kabore Bonaventure. Onini ni Watara, before be signing one more. Signing Togo ni no buy any dear. And for money shinty dear. Ama me no ka say, so a drill me, so wa flower, and ye onini yame. One day and the NC boss. Thank you so much for watching. Subscribe, Queen. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?